Nnwom aduasia nwɔtwe. Ma Onyankopɔn sɔre na natamfo nhwete. Na ma wɔn a wɔkyi no nwane n'anim. Sɛ wisie tu korɔ no, sɛ bɔwɔn go ara ne no. Sɛ akra nane ogya ho no. Sɛ abɔnefoɔ bɛsɛe Nyankopɔn anim ne no. Na trenefoɔ ani bɛgye. Wɔbɛdi Nyankopɔn anim ahurusie. Na wɔn ho asane wɔn anigye mu. Monto Nyankopɔn dwom, monto dwom ma ne din. Montoto kwan yie, mma deɛ ɔte adeɛ so nam ɛsrɛ so reba. Ne din de ya, na munni n'anim ahurusie. Nwisi ase ne akunafoɔ sɛnifoɔ ne Onyankopɔn. De tenabea kronkron mu. Onyankopɔn ma ɔhokwafoɔ nya mpɔn ne mma. Otu apokyerɛfoɔ ma wɔbɛdi yie. Na mansɔtwefoɔ deɛ wɔte nkyɛkyerɛ so. Onyankopɔn, wofiri adidi woman anim, wofa ɛsrɛ pradada soɔ no. Asase wosoi, ɔsoro nso sosɔ Nyankopɔn anim. Sinai yiara wosoi Onyankopɔn, Israel Nyankopɔn anim. Onyankopɔn, wotɔ adɔyɛ suo gu wagyapadeɛ so. Na ɛtɔ piti a, wo na woma no yɛyie. Wasafo tenaa so. Onyankopɔn, wayam yɛ mu wusiesie ma amanehunufoɔ. Awurade bɛka n'anumu asɛm. Ma wɔka nkunim asɛmpa no asafo so. Atamfo dɔm ahemfo bedwane. Na ɔba a ɔte fie no akyekyɛ asadeɛ mu. Motete nyamuo ntamu a, ɛte sɛ aburuburo ntaba na wɔde dwetɛ agu ho. Ne ntakra a sika fɛfɛ hra ho. Otumfoɔ bɔ ahemfo gu asase no so a, ɛhoa sɛ nsukyerɛma Salmon so. Basan mepɔ yɛ Nyankopɔn mepɔ. Basan mepɔ yɛ mepɔ atentene. Adɛn na mo mepɔ atentene? Mode anibɔne hwɛ bepɔ a Onyankopɔn pɛ sɛ ɔtena so no. Ampa Awurade bɛtena so daa. Nyankopɔn ko te aseɛ nam yɛ mpempem bubu anwea. Awurade wɔ wɔn mu te sɛ Sinai kronkronbea no mu. Waforo kɔsoro. Wafa nomum. Wagye nipa mu ayɛyɛdeɛ. Mansɔtwefoɔ mu mpo na ya Onyankopɔn atena hɔ. Nhyira ne Awurade a ɔsoa yɛn adesoa ma yɛn daadaa. Ɔno Onyankopɔn no ne yɛn nkwagyeɛ. Ɔno Onyankopɔn no ne yɛn nkwagyeɛ Nyankopɔn. Na Awurade na owuo mu fire wɔ no. Ampara Onyankopɔn bɛpiepie n'atamfo ti. Ɔbɛpie deɛ wasi atimum. Na ɔkyea n'afɔdie mu no ti. Na Awurade aka sɛ, mɛfa wɔn mafiri Basan mababio. Mede wɔn bɛsane afiri pobunu mu aba. Na wode wo nan akeka mogya mu. Na wakraman tɛkyerɛma anya atamfo no ho biribi atafre. Onyankopɔn, wohunu wadi a worebɛfire. Me Nyankopɔn ne me hene adi a ɔrebɛfire. Kronkronbea hɔ. Nyɔntofoɔ di kan. Asankubɔfoɔ di akyire wɔ maba a wɔka mpintintam. Monhyira Onyankopɔn. Mo asafo ahyiaeɛ mu. Mo a mufiri Israel abura mu. Monhyira Awurade. Benjamin akuma, wɔn sudifoɔ wɔ hɔ. Juda atitire, wɔn asafo hene hodoɔ. Sebulon atitire ne Naftali atitire wɔ hɔ. Onyankopɔn ahyɛ de wo tumi ama wo. Onyankopɔn, hyɛ deɛ wayɛ ama yɛn yi mu den. Wasɔre fie a ɛwɔ Yerusalem nti. Ahemfo de ayɛyɛdeɛ bɛbrɛ wo. Ka ɛyɛ mu aboa ne anantwinini kuo ne anantwie mma a ɛyɛ aman no anim. Na wɔde dwetɛ mpɔ abɛsom. Pansam amana a wɔpɛ akodie mu. Akunini firi Misraim bɛba. Ethiopia bɛtene ne nsa ntɛm ama Onyankopɔn. Asase so ahenie. Monto Onyankopɔn dwom. Monto dwom ma Awurade. Monto ma deɛ ɔte tete soro mu soro. Hwɛ, ɔma wɔte ne nne a ɛyɛ tumi ne. Momfa tumi ma Onyankopɔn. Animuonyam kata Israel so. Na ne tumi wɔ wiem tɔn. Nyankopɔn, wo ho yɛ hu. Wo tenabea kronkron mu. Israel Nyankopɔn de tumi ne ahoɔden ma ne man. Nhyira ne Onyankopɔn.